ahafo regional Nadmu director maame ne ni nkomo ne hwe de omo so ye so metimi esibi mu da so whether say omo aye adwuma kodru what stage. Nana, good morning. Good morning. Minua na honamu ye de Yami adom ye ho ya ho semo a memenda ne si ye wo atane ata ho nkomo na no pai ye di ya reporter dey reporter ma ye na no pai actually na o ka say mo ye effort bi asem betimi ahwe na bi no so se ni pani bi aka ho ene ade mbacho mo na mo ntu amatu as Nadmu wo site ho no dey na betimi aka kire yen Indawase na machia okivu na ne kana furi ni utia usititi nkoma kompani na fi ni regional minister na machia Nadmu furi na eno ko nso ifira na ndo ade be chen ni dan ni antia sembe na oba hafo okonko so ni so asane fa ede to wamam na ko be bi fo ko kwase Wawa ni ya ntiwese ona epe form egudi bi no asase no egbu mama ebi ma firi omunko nti ya ni police fo na kabo ni na fire service fo ko kama ese ni di ka to so bi o mani kakra ni pa be aduasa ni mo ko sti enwa ni na iti akasi se nipa me na powerful any police for call ho ni hu se o ma ye nyame bia ni Elizabeth Catholic Hospital fi di ndi na ye top edu ena mu fo aso so le na o mo je ayarha o atafufo asafu ontino ye ni police woni fa so ni police ni hu se e betima ba se bende asafu ni se ni ntu ni si to ni di ye ni di ebia na ebiakam nti ya kan ho bom ene we this is the executive for city south we fit in ene mpanyifo no ehwese ibeti menya excavator ibi na ya sa yene bi afi na ehwese ampa ipani bi akamu ana nti sia na ene bi sia ya ho bo ana ya sa no waro ayi nyen no and the little country should be as a little bit. No, my media, Mamma, and the moon nine prepare or mojar. And now almost a paper and 9 or mojar. I have heard of the no powerful. You police for the first and son of ball, a Michael. I have had the alcohol will come up. You call and now heard the Masoa. A woman as we are, and you can believe that Catholic Hospital more than that. As I say, and then, yeah, we do know next day idea. So, 80 more whatever. The process of Nadmu, the rent near her. This idea that answers to be. You know, my powerful baby could be a call near the anyone now knows your Catano. Like a fire catching the so let's hear an idea. And look at the whole idea and bring idea. I want you to embark you. If you are Ghana police, no, and the fire service, no. I'm not. When that will be a while, they are one time called the hobby. Okay, Enti Mawie, Operation Alsamoye be a rescue mission. I'm okay. Mawie, yeah, Couple say, the Guzua, the Lusan pay, unless I could do the no. Excavator no na etutu ho wia enne be me yatina kasi so put dia fe dia na mi fere bi de wuri ti dia eyi ba ko na bi ru na pi no mo yenti fo ya ni ko wu se na ti na kata ho ni ti fa ya ni ni na tintra ya bra ye nche se excavator na ba fa na hu de ho no na mo ko ho no dear nebeye the course. I mean, mumu dear ne man no basa. Motimi. Next na makase me ma pam for ko eri na ye a good year to from you be that ye no kan bi che
ɔmo fɛ mi sɛ bɔ ne yiyi ayɛ ɛnɛtie no mu ne ataase no mu na aboɔ no a ɔmo nya gudie no wɔ mu no na gold no wɔ mu no ahyehyɛ mu nti no sɛ woyɛ a ɛdua koraa si hɔ a asase no baabi ɛtumi gyigyi kɔdu ɛno no yɛ abɛmmerɛ anka na bi akɔ akɔto aboɔ no mu ne adeade nti wei no deɛ ne nhwɛ da nto aboɔ ɛmu no mu kyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo nim mu ya ɔmo taa hwehwɛ bi no ɔmo ɛkɔto ɔmo kakra nkyerɛ sɛ ahyehyɛ asase no mu nti na akɔyɛ mpɛpɛ hɔ nti wohwɛ nnipa bɛyɛ bi ma a ne ɔmo nyinaa nwura ɛfam a ɔmo yɛ saa no a yɛyɛ nim mu sɛ defitie ne ade no nti no ɛkyerɛ ɔmo sɛ hɔ no ayɛ mmerɛ na nansa nsusuo no atɔ ato aso bɛyɛ mmienu asɛ mmiɛnsa wɔ hɔ no yɛbarika bi wɔ nyinaa ka kyerɛ sɛ ma obiara nyɛ dɛn ɛnhyia bi na ɛsɛ mbɔ din sɛ ɛyɛ kokɔ ase ɛsɛ obi kokɔ baabi kakraa bi na ɛne sɛ ɔmo nim sɛ deɛ agudie no sisi no ɔmo akɔhu sɛ kakra wɔ hɔ a ɔmo tu amena no kakraa bi kɔ bɛyɛ sɛ mene ne yɛ tenten anaa bɛyɛ anamo bɛyɛ nsia nso kɔnwɔtwe no yi a ɛsɛ sɛ ɔmo yiyi aboɔ no firi mu saa nsɛre no nsuo no ɛtɔ pii ma asase no kɔyɛ mmerɛ no akɔfa saa ɔhaw no yɛ no nyinaa aba anyway na minua sɛ ɛdeɛ na wo ka bibi akyerɛ mabu no a about this ɛyi ɛkɔ so ya because you say no kame sɛ mo hɔ no after ɛyi esi incident si a 9 months asɛm si ne ade na yɛdwen sɛ nka mabu no kora bɛtɔm bo aso wɔ saa deɛ ho ɔma nsua hwee mene bɛyɛ agye ne aka ne sɛ ɔnsɛ deɛ na sɛ ɔde na sɛ nkɔ hɔ ɔba ɔsɛ bi gyina hɔ meda hɔ koraa na wɔfrɛ sɛ nipa sɛdeɛ ansa na ɛtɛ no mapamfo akɔ hɔ na ne nso nipa hɔ boro 700 nso yɛkɔduru hɔ no nim sɛ polisi baa na de ba wɔ mu ba no metumi aka sɛ ne wo tim kuraseɛ bɛn hɔ kakra de ayi binom na na wɔ hɔ afei ne obiara adwane ayɛ dɛ afiri hɔ nti nkyerɛkyerɛ no wokɔ so ɛno nso no asɔndefoɔ so wɔ mu asɛ sɛbio mu kama hunu nnama na adompe yɛnda ɔbɛyɛ na wogye sɛ ɔde na no bɛkɔ akɔka anaasɛ biribi saa nti kɔsiwa no wie a ne ne wɔhunu ho sɛ ɛmmoa no firi sɛ na ɛyɛ baabi dadadada koraa kokoro no sɛ apagya ne mu a ɔmɔsisisi saa womamna ne saa dwuma no sɛ dɔm si yɛ no yɛkɔ ɛkɔ na ɛhu ɛwɔ mu sɛ nti ayɛyɛ na akɔ akɔtɔ amena bi koraa mu nti yɛ a na yɛ deɛ tetetetefoɔ na yɛ dada no na nnɛ so sɛ ɔmu wɔ mfidie bi a ndidi a na mfɛ sɛ yɛ sɛ ɔmbɛdin sɛ pɛpɛ nti sɛ bi wɔ hɔ a na ɛkyerɛ nti yɛ ki wɔ mu sɛ ɔmu nkɔ no nwa da no na ɔmu akɔduru hɔ nti yɛ ade a ɛnsɛ na ɛfiri bɛɛ ne nsia abokyɛ sɛ ɛfiri bɛɛ nɔnan ɛyɛ ɛfiada no ɛbɛpie ne mene da no mu no nti no sɛ ntadeɛ sɛ no mene mmienu yɛtwe ho no akɔfo baabi atɛn saa mmerɛ no na wɔ mu so adwena yɛ mu sɛ obiara ma mɛ hwɛ sɛ ɔmu yɛ gudie tie wɔabrɛ nsamla kwan so a wɔmu yɛ nti bi de mɛtumi aka no sɛ ɛhɔ kakra no deɛ bɛka galamsey a ankasa deɛ a sɛdeɛ ne yɛne mpanyimfoɔ nso didi nkɔmmɔ no bisa wɔm sɛ yɛyɛ sɛ ntumi nyɛ community mining ɛna ntumi nyɛ responsible mining sɛ bi koko wɔ hɔ na ɛbi amuwa akɔ hɔ na wokɔtutu fam bi ɛte saa nti ɔmutumi na ansa anyɛ yie na asɔɔde nso ka ho na nti akɔfa mmeranteɛ paa wo mmeranteɛ a wɔmgyegyina mu na so a nnipa maako du ɛne deɛ mmea nkasa yɛkɔ mɔɔgo hɔ anaa mmɔkyere no sɛdeɛ a ne ɛka no kɔhuu sɛ maako du ne polisiɛ no na ɛda hɔ ɛna mu nnan ɛgye ayarehwɛ nti asɔɔde no deɛ wɔ hɔ ɛmfa wo ne nkyɛkyɛ a yɛyɛ ma wo na before sɛ bɛkɔ no mpakyɛw munya any report from abusuafoɔ bi hɔ sɛ ebi adehyeɛ ni bi obi wɔ hɔ a ne nua ɔkra no so ɔkɔ ɔmbae a ɔnka ɔmo a ɔmayi ɔmo no a ɔmahwere ɔmo nkwa no ɔmo gye ayarehwɛ no ho munya any report bi na asɛm a ɛbisa nkɔɔfoɔ no bi paa so no sɛ mobaa mo na monim mo ho nti obiara ahu obiara na afɛ sɛ na dɛm no ɛsi ba ayaresabea hɔ abɛhwɛ ɛmu no ɛdeda hɔ no a yɛde yɛasɔ toto fam ama ne zonal officers ɛne ne volunteers ne ade nyinaa no ɛbɛsi anɔpɛ no yɛnya nkra biara deɛ nso yɛbɛsa akɔ hɔ na yɛbisa wɔ mo sɛ
nti so obi ni na bɛɛ na bi na oni bi na danfo bi a free bɛɛ na nsa no bi a wɔn hu no nti ɛna yɛ ne mpanyinfoɔ na ka bom a ɛbɛ pɛ sɛ yɛde yɛn bɛkɔ hɔ na yɛde kakraa bi na esi yɛ no yasa akɔfa mɛtɛ na tu hɔ no ahesɛ bi sika. Okay. Nana bonsu nana du bonsu ma me na wase bibia ne e beba ho why Osafo eno ye ahafo na ye call ye no nti we the regional coordinator for NADMO na ye ne no edi nkomo na no pe no ye be kɔ ye nim